bɔne. Me ne bɛrima no na na ɛte ɛna awale gyaeɛ. Fɛfɛ no Emmanuel Aboagye. Ɛna awale gya ɔbo aman. Ɛna awale gyaeɛ baeɛ. Na yɛtɔɔ plot. Plot no a yɛtɔɔ yɛ yɛkɔgya awale no, ɔno na ɛka kyerɛ abusua no sɛ watɔn. Eti mekɔɔ mu a, na yɛ sɛ plot no ɔntɔn yɛ. Baa me koraa, ɛno koraa no anha me, na menim sɛ bia me ne ne wɔ ba nti daakye bi no meba wɔ bi. Nti bɛyɛ one month ni na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔno nso a month bi ɔma akora no 200 cedis, na ɔka kyerɛ me sɛ seesei no ɔpɛ sɛ ɔmmerɛ me 1,000 na ɔmfa nsɔ memfa me so menyɛ biribi na memfa nsuport no. Ɛna me koraa na mesɛ menyɛ, ɛna me meyɛɛ a na mese daabi. Ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ ɛbɛto mmerɛ bi na ɔni sika nti na ɔsɛ ɔde 1,000 ne ma me, na mese yi na megyeeɛ. Nti megyeeɛ one, ɔka kyerɛ me sɛ month no nso so a ɔde 100 cedis ɛbɛba abɛsupport sika no a ɔde ama me no. First month mante ne nka, second month mante ne nka, na mefrɛ no, ɔde me number no ato Blackrins, nti mefrɛ no a ɛyɛ number Ɔde number no ayɛ dɛn? Ɔde ato Blackrins. Blackrist na ɛno ɛne sɛn? Mefrɛ no a na ayɛ number busy. Oh, okay. Ɛyi blacklist. Oh, okay. Nti mefrɛ no no kyerɛ no, ɔno no frɛ me, ɛna me ɔyɛ no ɔse na ɔsesɛ, ɛna me so last month mante wo nka, na this month yi so mente wo nka. Ah, mewɔ baabi, mewɔ baabi, kate no, kate no, ɛna ɔno akate no. Na wɔn ne nka sɛ ɔnfa akwadaa ne sika maa ya na? Ɔka so ɔde 100 cedis bɛba abɛ support for 10 million a 10 million ɔse memfa nyɛ adwuma. Odi kan ne meka ne sɛ ɔde 10 million aba, ɔmfa sika bi a ma biem. Ɛna meka kyerɛ no sɛ sika no, wo sɛ memfa nyɛ adwuma na sɛ nnɛ yɛtɔ adeɛ 10 cedis na mede ma akwaraa no na ɔkyena yɛtɔ a na sika no ɛbɛhye, nti nka ɔno deɛ mesrɛ no ɔnsupport me 100 cedis sɛ ɛbɛyɛ a memɛtumi ayi kakra de asɔ so na akwaraa no de akɔ school. Nti ɔno no yɛɛ sɛ menkate no, ɔbɛfrɛ me no, me koraa de menim sɛ ɔmfrɛ me. Anwummerɛ no mewɔ hɔ a na ɔfrɛeɛ. Mepeke kɔɔ na ayɛ nkwasi asɛm bɛɛ na awia no ɔka na me sɛ o awia no koraa mankasa, wo na wokasaeɛ na wo sɛ wowɔ baabi nti wobɛfrɛ me, enti menka nkwasiasɛm. Na mesɛ mepakyɛ oyi ma nkwasiasɛm bɛɛ na mekaeɛ. Ɛnɛ madam ɔdi medwuma nam yɛ nam sɛ yi ma kwasiabu a yɛgyae a wobuu me plot a yɛtɔɛ, woka kyerɛ me abusua sɛ woatɔn plot no. Mekɔɔ mu kɔɔ mu, plot no wontɔn baa, na medeɛ menim sɛ me ba no daakye nti ka meegyae sɛ ɛbɛyɛ a daakye me ba bɛnya baabi de ne ti ato. Ɛneɛ woanya papa tani aboa tani kyimifoɔ, woyɛ tani nti na mebuu kwasea sɛ matɔn no a mentɔn a mede sika maa wo sɛ matɔn a mentɔn. Stella Tobo, asɛm no a woka no koraa wɔn sɛ nnɛ asɛm no mprɛhu nyinaa koraa no yɛama woansɔ twerɛ kronkron ba wokɔ asɔre ka asɛm no mu nokorɛ fa kyerɛ yɛn. Mate, recording wɔ ha. Okay, Nana Mɛnsa Abrampa, mpakyɛw tu amirika na gye ababaawa ne phone no na ɔmfa recording no. Aha, abusua, ɔde recording no ebra. Asɛm no a wɔka no yɛpɛ adanseɛ wom. Aha, sɛ number bi a ɛwɔ ha sɛ no a onim bia no deɛ, me deɛ no koraa forward gu so na yɛ yɛ yɛntie bi, because w'asɛm no a woka na sɛ emu yɛ ayɛ dɛ dodo. Yɛbɛtoa so wɔ abere a Stella ɛyɛ tɛw na watumi ɛde voice no ama yɛn. Nanso na wɔnka hwee, ɛna ofiri anwummerɛ no ofiri adwuma baa na ɔka sɛ awia no kwasi asɛm bɛɛ na na wɔka no. Awia no. Ɛwɔ abere adɔpa no ofrɛ no wanka hwee. Mebakyɛ ɔno no kaa ɔbisa me na me so sika no deɛ mamfa anyɛ adwuma, ɛfiri sɛ sika no a wose 10 million a ade maa me no a wose da bia no na akora no mfa nkɔ school no, sɛ meka sɛ meyɛ ne sɛ sika no bɛhye, nti sika no mede ato hɔ sɛ mede ma akora no akɔ 5 months, sɛ a month biara yɛ 200 cedis, nti wɔde kɔ 5 months. Ɛno na ɔyɛ sɛ wɔwɔ baabi, wɔwɔ baabi na menka te no me na medeɛ meka tee no. Anwummerɛ no kora na mewɔ hɔ odwale na meba no de kɔɔ ne brɛ me na ɔstarteeɛ. Nti ɔstarteeɛ, ɔkaa sɛ woyɛ tani aboa no. Ɛhɔ na ɛhɔ no deɛ na menya recording, nti akyire na meyɛɛ sɛ dabi ma ɛwɔ sɛ mede to recording. Mede to recording. Wode ɛtoa so na ɛyɛɛ dɛn? Eti ɔno odidi matam, m'abusuafoɔ nyinaa, odidi m'abusuafoɔ nyinaa atam. Nti n'ano me baa ha, wɔyɛɛ sɛ memfrɛ me bla na mefrɛ me bla, nti Wednesday no na mesan kɔɔ me bla hɔ. Mekɔɔ me bla hɔ na ɔse yima hyia no na ɔse an na wɔhwehwɛ ne paa na na wɔnim kwan korɔ ɔbɛfa so ɔbɛhu no. Na me bla se adɛn? Ɛna ɔse a me mede no akɔ Sompa na me mede ne baa Sompa ha sei no, mo apam me sɛ memfa m'asɛm nkɔ. Meanwhile, last year na me baeɛ no, mede me ɔka kyerɛ me sɛ an wode me kɔɔ Sompa no, ɛdeɛ no ɛwɔ phone no so, hwan na ti me frɛ me? Ɛna me sɛ a ɔmo frɛ wo hwan? Me obi sɛ ɔfrɛ me wɔ phone no so, na me so o madam na ɔka case no, me ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛfrɛ an obi ani hɔ a ɔbɛtumi afrɛ no. Nti maamanfoɔ ntie mu yɛ, first time a wobaeɛ no, wode deɛ ne baeɛ? Ɛno deɛ mede akwaraa no hyɛ mu no na me se Eh, 2 million no deɛ, ɛsua. Enti nka ɔmmoa me kakra nka ho. Ɛna ɛnam so maa mede baeɛ. Ok, ahaa. Mickey meda ase a, yɛwura John, hmm, yɛ John Boadu no no. Michael Boadu, ae, na menim sɛ saa ɔyɛ technician pa nansɛ na mehu yɛ paa, wɔyɛ sport, ɔyɛ sports, ɔsɔre yɛ nkyɛyɛ. Bra meda ase deɛ wabɛyɛ ama m'ani sɔ. Enti ɔse yɛanfrɛ no ne no ankasa. Na wo baayɛ no koraa yɛtumi yɛ dɛn ɛ ɛ ɛyɛɛ dɛn na ɛboaa wo nti Wontumi yɛapam anyɛ wo. hwee mepakyɛw ae na no Okay. Friday no mennim sɛ ɛyɛ Friday Wednesday na me mekɔɔ me bla hɔ na me bla bɔɔ me amaneɛ sɛ wɔhuu Yima wɔ Boaman na ɔhuu no na ɔbaa ne nkyɛn na ɔse Bla Kofi mehwehwɛ wo paa na na mennim kwan korɔ a mɛfa so a mɛhu wo. Enti me koraa me na meka kyerɛɛ me bra sɛ, Ah, na anka enni kwan sɛ wugyina hɔ tie n'asɛm. Onim baabi a woteɛ. Enti sɛ ɔrehwehwɛ wo a, adɛn nti na wɔmma baabi a woteɛ? Ɛnna me bra se ɔno deɛ, ɛnyɛ hwee. Ogyinaa hɔ tiee, aane, Stella de me kɔɔ Sompa, nso ɔkɔeɛ no, wɔapam no. Okay, Tani aboa sɛ te sɛn sɛ te sɛn yɛse yɛtu mmra ne yɛakyerɛ sie yɛmma obi mmɛka nsɛm bi a ɛɛ obi nkaeɛ nto ne ho so anaasɛ nto so nti no yɛnkɔ Na ɔdanseni na ɔse me torofoɔ wɔ abrokye no koraa, abrokye no koraa no ayɛ kurukuruwa wɔ ɔman mu ha sei nom nti yɛnkɔ na nkɔmɔ twetwe yɛ a wɔn twetwe yɛ no a Stella ɛka sɛ saa nsɛm no nyinaa pie mu no yɛnkɔ tie bi mmra yɛba a yɛatoa so. Wia no, mɛnka saa asɛm kwasɛm nkyerɛ me bio. Rambo kyena sɛne sika no ma me back. Ɛhɔ, wo se nkwa, nkwa, nkwansɛm bɛn na me fa mɛka kyerɛ wo? Asɛm a aka kyerɛ me awia, mɛnka saa asɛm nkyerɛ me bio. Ɛdeɛn asɛm? Rambo kyena sɛne sika ma me back. Wo se Ampa, wo wo se se meka, wo se meka nkwansɛm nkyerɛ, nkwansɛm bɛn, me ne wo kasa, ɛdeɛn asɛm na, nkwansɛm bɛn na meka kyerɛ wo? Wo se, wo se mamfa sika no anyɛ adwuma, ɛnsa na aka ɛ? Aha, sɛ wo, saa mi na na ɔde ma, wontumi mfa sika no mma me nka nkyerɛ me sɛ, Wo se fa me sika mekɔ brɛ na me, wo, mamfa mekɔ nkwansɛm na biara, watɔ 10 cedis, na mede sika no abrɛ akwadaa na ɔde akɔ sukuu, na mekɔ fa na me waba sika na brɛ mede me, sika no de eh. Wo ɛyɛ nkwasasɛm ma wo. Ah fa me sika brɛ me. Saa kwa saa asɛm no yɛ nkwasasɛm ma wo. Hɛ, Yima kwaseɛbu a wabu me no, mese medɔ Nyankopɔn sɛ mede m'ani too sɛ nka me ba no nti, but kwaseɛbu a ɔde abu me no, Yima me ne wo mmienu, wotumi de saa firi efie no a woka kyerɛɛ me sɛ woatɔn plot no, Yima, me ne wo yɛrebɛkyem. Eh, wei ne hwɛ ase ni aboa bi ba Yɛrebɛkyem aba paa ma wogye sika wogye sika wogye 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 sika wɔ abusuafo no a wogye sika sika nyinaa no wogye hwɛ ase ni 12.5 no a ɔde maa me no, aba na ɛyi saa 12.5 no ɛnɛ ɛne sika yɛ sɛ Saa berɛ no, nnipa no gyimifoɔ no, me fie na abɛtee no, me ne wo mmienu. Sɛ wo yere no se ɔnhia Ellen wɔ fie hɔ bio a, na menim sɛ meregyae ama daakye bi me ba no abɛtena fie hɔ bi. Ba wo yere no ka kyerɛ me sɛ. Mawu. Ɛnneɛ mese wobɛte me nka. No problem. So they got me first one, Uncle Siaga. Mese wobɛte me nka. Wo, sɛ ɛno no, ɛhɔ na wɔn gyaa wo a, mewɔ baabi a mede wo kɔ a yɛnnya wo life ma wo. Na menim sɛ menim sɛ ɔyɛ gyimifoɔ, me ba ama na ama bi aso ne so. Me ne wo mmienu. Mese me ne wo mmienu, efie no yɛrebɛkyɛ mu na mede san ama me ba. Wokɔ dam. Mabɔ dam. Ɛno nti na waso. Sɛnea aboa kwasea. Wose wadi bi. Mese sɛ Imam sɛ meyɛ tɛnni na atumi daa me so ne me daeɛ a, ɛnyɛ Nyame a mese nka mɛbu wo dua bi ama woankasa koraa. Wose ɛno a wodi bi. Wobɛka asɛm sɛ maka ho. Mese ɔfe ne abankorɔ no, me deɛ ɔmo deɛ ɔmo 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 deɛ ne me. Ɔmo nana ne me. Ɔfe ne abankorɔ nana ne wa, me deɛ ɔmo deɛ bɛyɛ ne me. Mese yi mei, me me frɛ wo manka nkwasasɛm ankyerɛ wo o. Mese sika no a wode maa me no manfa anyɛ adwuma no nti mede etu ama Wanfa anyɛ adwuma a, meka kyerɛ wo sɛ mede sika million back, nyɛ saa meka kyerɛ wo, mama 10 million. Na meka ade asɛm na wode di m'asɛm anwummere yi. Meyɛ tumi aboa ba wotumi de wo bɛɛma wura me twam. Meyɛ tumi aboa ba wotumi de wo bɛɛma wura me twam ne me wo ba. Saa 12.5 no a wode maa me no wobɛsan agye no back. Efie no a wo Sɛdeɛ nti a wo yere no wɔpame me ba no afiri mu no, ɛfiri ɛfiri nnɛ nnawɔtwe bosome wei nkɔ awieɛ no wobɛte me nka. Sɛ woantumi ne wo yere anka a, mede m'ani too me ba no o. Anwummerɛ wofrɛ me medii w'atɛm. Medii w'atɛm. Meka kyerɛɛ me ba no sɛ. Right! Enti Ae, seesei nsɛm a ɛkɔeɛ no no, na Stella nso asɛ w'ano ɔya paa na asɛ wo tena ase nom wo kasa koraa yi. Anaa ɔwɔ kani berɛ. Minister mpakyɛ w'adaroma Yɛ adwuma no ma me sesiei na yɛnte eh, yɛwura Aboagye nka. Ae, me ankasa me ne no twetwee nkɔmmɔ. Ɔse yɛamfrɛ no. Ababaawa di nka de n'asɛm baeɛ no, na ɔse ɛhwɛ no nkɔ yie. Yɛne no di nkɔmmɔ kɔ akyire, na ɔno ɔyɛ a wofrɛ no ara sɛ ɔnni time, ɔnni time nti, na ɔresan awie aba abɛyi agu yɛn so deɛ a, yɛwɔ recordings ahodoɔ wɔ ha sei nom a ɔntumi nyi ne ti mfa akyire. Ne phone adum. Yoo. Mate. Enti yɛne no twetwee nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔ nkɔtie bi mmra. Yɛba abusua, yɛbɛtoa nsɛm no so de ama mo. Wohwɛ a ɛkɔ yie? Ɛyɛ me sere mpo. Me wɔ court na wɔ copy ɛwɔ nsi a me kasa yi. Me ne no tra separation baayɛ no na yɛgye plot half plot nti half plot no me tɔn because na ɛɛ nsisi mu bɛyɛ wɔ sɛ ade bi wɔ bi a ebi firi hɔ na me tɔn land no ɛyɛ Me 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 tɔn 2500 nti me san tɔn 2500 saa ɛna ekyir mu paper da so obusuafo etim me so metim wetim me so metim mewɔ me document wɔ sisi a me kasa yi ɛna agye sika ɛna me san sum mu kaa ho ɛma obiara ɔgye magye nantwie sika firi mu hɔ ɛme tua bi ama no bɛyɛ 20 years me me si nsi ewi a me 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 tum no afei na ɔbɛ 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 claim ownership anaasɛ dɛn. Me ne no wɔ na metɔɔ land no ɛna yɛtɔn yɛ yɛgyae yɛ na yɛtɔn yɛ yɛtɔn land yɛ half plot na yɛtɔn yɛ nti yɛtɔn yɛ me me tɔn yɛ metɔn ma nipa no nti akyire me me sa ba ba nipa no yɛ dɛ ɛnsi dan wɔ so ɛna meka yɛn sɛ mesan pɛ na mesan tɔ firi nipa no hɔ back ɔsɛ ɛdan ɔdɛ kɔkɔ yɛ nti wɔn de ɔgye ne kyɛfa na wɔn nso bɛgye me kyɛfa. Nti ɔno ɔte ne deɛ deɛ na kyɛ sɛ Half plot of land na na ɛda hɔ but na montoo blog biara wɔ so. Yɛnyɛ hwee wɔ so, yɛnyɛ hwee wɔ so, ɛyɛ empty land a hwee nni so. Ɔno nso ɔkyerɛ sɛ na moasi dan no ama no adu lintel. Ɔdɔ mpakyɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ, m'abusuafoɔ yɛ eye witness, me maame, me maame yɛ aware, me sister, me nuanom nyinaa, m'abusuafoɔ nyinaa ɛtim bi. N'abusuani a otimiiɛ a ɔno nso tim wie no yɛ Bra Kofi. Ɛna nhyira nka Nyankopɔn sɛ every month biara me make sure sɛ mede ne sika mema no. Nti na sikasɛm ho ayɛ den a kam guy me se kyale saa de kyɛda mepɛ thousand cedis ama ɔde asate biribi kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me so adwuma ayɛ ayi kakra. Nti sɛ menya bi kakra na meyɛ meyɛ support wo na me sɛnde thousand cedis ɛna ɔse akora no bɛkɔ extension hundred cedis na meyɛ 1100 ɛna me sɛnde ma wo ɛyɛ just last month yi ara sɛ fa yɛ biribi. Afei akyire ɔkɔ afei ɔka kyerɛ me sɛ eh, saa taa no deɛ ntumi nyɛ hwee nti ɔsa de ɔsan de sika no ba ɛbrɛ me back ɛna me sɛ ɔkɔ ɔde wobrɛ me ɔkɔmfa me back ɛne sɛ ɔde abɛtena hɔ no. Nti akwadaa no deɛ month biara wode ne sika sɛnde no? Mede ne sika ma no every month biara ɛma akwadaa no sɛ 200 Ghana cedis every month biara 200 Ghana cedis otu kɔtra bokum wɔ so ɔsɛte ne sukuu ne new school na ɔkɔ no ɛho ka nyinaa almost bɛyɛ 10 million ɛna metua sika no nyinaa nti recently ara na mama no thousand sɛ ɔmfa nsase biribi Ɛfa support akwadaa no ɛna ɔse wontumi nfa sika no nyɛ hwee na ɔde abɛduru hɔ nom no. Hwɛ a ɛkɔ yie ɛyɛ me sere mpo. Ɔse wohwɛ ababaawa yi ɛkɔ yie paa nyame sɛ n'ahoma ate ɔpa akyerɛ sɛ wabɔ dam ɔpa akyerɛ sɛ nneɛma nhyɛ da nsisi n'akwan so ma no na nka ɛnte saa nka ɔmmɛsi ha sei nom abusua Yɛne aberanteɛ twetwee nkɔmmɔ bɛyɛ sɛ naawɔtwe mmienu mu nie, na ɔgyee penee sɛ nka yɛrekasa a anaa yɛreka asɛm no a yɛmfrɛ no. Nso ɛfiri anɔpa yɛpusu n'ahoma no ara nyɛ adeɛ a yɛn nsa reka no. Na na anka yɛpɛ sɛ ɔno ankasa to n'anom tuo de kyerɛ na anka nsɛm bi wɔ hɔ a yɛtumi bisa no na ɛɛ sɛdeɛ wɔsi ka no. Stella, berɛ bɛn na ɔde sika thousand cedis no maa woɔ? Ɛɛ, menhwɛ sɛ February no mu na ɔde ɔde maa me February February tenth no na ɔde sika no maa me. Wokaa w'asɛm a na sɛ ɛɛ dan no mepɛ sɛ yɛhu. Wo ne no regya awadeɛ no na moasi dan no anaa plot no nko ara na na ɛda hɔ? Mepakyɛw ne yɛasi aduru Lenten. Me Na sister na ɛwɔ me hefa? sister medi Ahenkuro. Me sister plot no a wɔte so seesei ara no ɛhɔnom. Saa me ne madam bi, me ne madam bi na ɛtenaeɛ, na madam no yɛ Dakatini na me nso meyɛ Kusaasini. Nti asetena a me ne sista no tenaeɛ no, sista no bɛtuiɛ maa no kaa me me wɔ fie hɔ. Nti me hɔ na sista no baeɛ sɛ, Stella, asetena a na wo ne me te no, me ne me kunu yɛanya plot bi na yɛpɛ sɛ wo ne Yima mo ba ne yɛn nyinaa yɛsan tena faako. Nti no yɛ yɛretɔ half. Enti sɛ ɛbɛyɛ a mo nso mobɛtumi abɛtena yɛn nkyɛn nti no, mo nso mommɛtɔ half no a aka no. Enti me, me na mede 15 million, 15 million kɔhyɛɛ me, m'adamfo no kunu nsam. Ɛyɛ barima no sika anaa wo wo sika? Barima no sika, Na but ɔde me maa na wo sɛ ɔde fa maa yɛ. me sɛ, na ɛhyɛ envelope mu, na me na Okay. mede kɔmaa m'adamfo no kunu maa Enti mede kɔtuaeɛ. yɛahu sɛ na asase no deɛ wɔ hɔ, but mepɛ sɛ yɛhu sɛ wogyaa awadeɛ no, Na moasi dan no aduru ne mpɛnpɛnsoɔ sɛn? Mepakyɛw, na aduru Lenten. Me ne me sister koraa na ɛkɔɔ kɔkɔhwɛɛ. Sɛnea ɛyɛ a ɔse ɔne ne maame ne ne sisters mo na ɛyɛ adanseɛ no, me nso me nua a medi n'akyi. Me ne no kɔhwɛɛ plot no. Mepaakyɛw momfa kɔɔto krataa bi no mfa nto so ma me na yɛmmisa ɛyɛ Stella asɛm baako mmienu bi wɔ ase. Mahu sɛ wo din na ɛwɔ aseɛ hɔ no, Stella, ɛyɛ wo na wotimiiɛ? Mepakyɛw daabi. Krataa wei ɛyɛ deɛn krataa? Mennim krataa korɔ. Wo brada no a wobɔɔ ne din no, yɛfrɛ no sɛn? Ah, yo, sɛ no, ɛfrɛ no eh, Kofi Amaama. Afei na mahu saa krataa no a woka no. Mm, na adɛn, wonni bi? Me me deɛ ayera. Yɛkɔgyae awaleɛ no, ɛna ɔkɔbɔɔ saa Na pipa wei na ɔde bae. ɔbaa na wotumi ma krataa yera firi wo, wo nkyɛn saa anaasɛ wo Mepakyɛw, nsam na saa? saa day no a yɛkɔgyaeɛ no. Bɛn akasamu no ma me. Saa day no a yɛkɔgyaeɛ no, Nti yɛwie yɛwie na me sista Nsia baako. mpakyɛw momfa ababaawa no to nkyɛn na momfa krataa no nto nkyɛn mfa ma me. Mpakyɛw yɛntie o. Yɛwie no na me sista baako frɛɛ me sɛ ne ba yare nti yɛn menkɔgya no na yɛn memfa no nkɔ Agona. Nti saa mede na m'ataare no nso saa mede hyɛɛ mu sei no saa yɛforo si yɛforo si no na pi ama pipa no ayera. Nti ɛyeraeɛ no wo ayɛ deɛn na afa ho? Mepakyɛw menyɛɛ hwee mfaa ho. Wagyaa w'adeɛ no nti ɛho nhia nyɛ saa? Oh mepakyɛw nyɛ saa. Nti wei krataa wei deɛ asɛm na na ɛwɔ mu? Me na yɛkaa sɛ ɔno kaa sɛ ɔntumi nware biom no mennim botaeɛ a na ɛwɔ ne mu. Yɛwɔ hɔ na ɔkɔbɔɔ pipa no baeɛ sɛ saa ta na me maame wɔ Kumasi ha sei nti yɛkɔhyiae na ɔyɛɛ sɛ sɛ ɛbɛyɛ a awareɛ no mu bɛtete no Yɛ wɔde saa pipa wei ɛɛba nti me maame like ɔno ne maame bɛsan na me maame nso asan na me bla nso asan ansa na me nso masan ɛna ɔde baeɛ ɛna yɛkɔ tenaa ase na yɛsan yɛ obiara tim yɛ. Nti wo tim yɛ na wo tim ne sɛn? Me deɛ ɛno deɛ awareɛ no deɛ sɛ Sɛ bɛɛma no awadeɛ ɔse no ɔmpɛ ɛyɛ me divorce mepa letter anaasɛ as what? Ɛno na me nim no. Wonnim nti w'abusuafoɔ no obiara nkɔ sukuu a nti wonni abɔntensoni bi a ɔbɛkan ama woɔ. Mepakyɛ o, saa day no a ɔde pipa no baeɛ no, awaregyaeɛ no mu, ɔreba no, wanka ankyerɛ sɔfo no sɛ ɔrebɛgya awareɛ. Ɔka kyerɛɛ sɔfo no sɛ yɛrebɛsie, ɔrebɛsiesie awareɛ. Nti ɔbɛduruiɛ no a na ɛyɛ awaregyaeɛ na sɔfo no kɔeɛ. Nti ɛbɛkaa me ne me maame ne me bla a. Ɛna na ɛwɔ hɔ nom. Nti wo nso wo penee so sɛ awadeɛ no ngu? Mpatsɔ sɛ ɔse ɔmpɛ me. Me se wo penee so. Mepatsɔ ae me penee. Ae ɔnkaa sɛ ɔmpɛ wo but wo penee so. Mepatsɔ ae me penee so. Ɛna ɔno no de krataa wei se brɛ wo sɛ ɛyɛ a ɛkyerɛ sɛ awadeɛ no agu. Ɔno ɔse sɛ ɛbɛyɛ a me me mmɛha no daakye. Ɛna wo nso woankan mu sɛ nka ɔkaa sɛ Ebia meka sɛ koraa no watɔ w'atua ka, na mfie bɛyɛ sɛ du akyi no, ɔbɛma ɛyɛ nkurɔfoɔ bi aba abɛfa wo akoko wo a, nti sa tim a na anka wo nso woatim. Ɛhɔ no ne me mistake a meyɛeɛ. Ɛna saa day no nso a yɛkɔhyiaeɛ no, na akɔyɛ me ne me maame ne me bla no. Yɛkɔhyiaa wɔ Adukuro school mu hɔnom, primary hɔnom, ɛhɔ na ɔmaa yɛkɔhyiaeɛ, na ɔmaame ka ho. Adɛn, monni fie a na motim? Me me papa deɛ ɔgyee kokoo nti wabɔ akuraa wɔ kokoo no ase hɔ na me Mese, bla te. baabi a mokɔeɛ no, ɔno ne fie mmɛn hɔ, wo nso wo fie mmɛn hɔ, na monnya Me fie biara nkɔtena mu sɛ mepakyɛw daabi. abɔnten so kwantinfi na mokɔgu awadeɛ. Mepakyɛw ae, ɛhɔ na yɛkɔtenaeɛ. Sukuu mu hɔ na yɛkɔtenaeɛ. Seesei krataa no ankasa no, ɛɛ, sɛ mɛhu no yie a, ɔse na mowɔ Half plot of land bi ɛna mo kɔ kɔ tɔn yɛ nti ɔkɔ tɔn yɛ no ɔmaa wo sika sɛn. Wɔde 25 ɛde ɔmaa me 12.5. Ɔkɔ tɔn no na wo gyina hɔ. Me pa kyɛw daabi me kora yɛ ɔkaa saa asɛm me me ka kyerɛ no sɛ ɛneɛ ɔmma me nkɔ hu nipa korɔ no a ɔtɔn plot no a ɔse ne ma ne master no a ɔtɔ plot no wɔ Accra. Mm nti wo deɛ. Wo wo ne no te hɔ no a na moresi dan, na wotaa kɔsra dan no? Mepakyɛw, dabi. Sɛ ansa na yɛrebegyae no, ɔno no tu kɔtenaa ne maame hɔnom. Okay. Ɔtu kɔtenaa ne maame hɔ, na ɔmma fie. Enti akyire yi a me deɛ awaregyaeɛ no, ɛkɔyɛɛ sɛ yɛbɛgyae, yɛtumi, asɔrefoɔ tumi frɛ na yɛsiesie, na menim sɛ ebia Yɛbɛtumi asiesie, yɛbɛsan atena. Enti akyire yi a ɛbaa sɛ ɔntumi ne me ntena bio, na meka kyerɛɛ me sista no sɛ mepɛ sɛ menkɔ yɛn plɔt no so na menkɔhwɛ baabi a dan no yɛasi aduru. Nti yɛkɔeɛ na aduru Lɛnten. Me ne me sista a medi n'akyi na ɛkɔeɛ. Ɛna dan a aduru Lɛnten mfeɛ bɛyɛ sɛn nie? Sɛ 2015. Nti almost 9 years 10 years nie. Ɛna ne dan no nyinaa no ɔtɔn yɛ no 12.5 ɛna ɔde brɛ wo na wo nso wo soo mu. Mepakyɛw sɛ ɔka kyerɛɛ abusua no sɛ yɛtɔɔ plot no 25 million nti nipa ne master no nso wɔtɔn ma no 20 me koraa meka kyerɛɛ no sɛ nka mempene ɛna ɔse ne master no wɔ Accra ɛna mese na ne number wɔmfa ne number ma me but boy no sɛdeɛ wɔse teɛ no nti no. Ɔte sɛn? Hmm. Kyerɛ sɛ wokɔ ka a, dwuma a ɔde bɛdi wo koraa no, nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛfii wo sɛ, ɔfii wo sɛ adeɛ no a wo ne no reka no koraa, ɔbɛ, ɔbɛsosɔ wo so. Mente nneɛma bi ase. Ɔtɔɔ plot no 25 million. Mepakyɛ ae. Enti sɛ mokyɛ mu a, ɛyɛ 12.5, Mepakyɛ ae, 12.5. mepakyɛ ae. Ɛna wasi dan asi so, na dan no deɛ, deɛ na wo deɛ nka ho. Wɔno no se watɔn, wɔno no koraa wampene o, wɔse wat, wɔno no tɔn'eɛ no, nipa korɔ no a watɔ no, ɔno na asi dan. Tata, na wopɛ sika agye akɔ hefa? Na wopɛ sɛ otu kwan anaa? Mepakyɛw, daabi. Na adɛn na asɛ ɔrussia ɔne w'abusuafoɔ no as if sɛ mo russia na meboa? Mepakyɛw, yɛanrussia, wohu sɛ. Ɔkwantimfie a awadeɛ a ɔbɛware ɔware wɔ abɔnten. Mepakyɛw, daabi. Ɛdeɛn nti na awadeɛ gu a egu nkuro fine abusua no bi abɛhyia? Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ sukuu mu na mokɔtena kɔgu awadeɛ? Ɛkɔgu, yɛbɛdi kan aka no deɛ, day no a wɔbɛka sɛ wɔne me agyae no deɛ, ɛɛ, me papa faa blaa bi se ne ba, Bla Kwame, ne fie na yɛkɔtenaeɛ. Saa day no sei, wɔba wɔde, na meka sɛ wɔde sɔfo bi baeɛ a, sɔfo no sɔre kɔeɛ no, by day no a wɔde saa pipa wei no baeɛ no deɛ, na nsuo retɔ, ɛna wɔmaa yɛkɔtenaa saa sukuu dan mu hɔnom. Enti o, o, ɔyɛɛ dɛn? O, ogyaa wo kwan sɛn? Ɛno koraa 5 million ɔde maa me. Ɛna me Mpata koraa 5 million. Mepakyɛ ae. Ɛna wo so wogyeeɛ? Mepakyɛ me Nti ɛno gyeeɛ. deɛ yɛwie hɔ no. Mepakyɛ aha. Nti seesei no, wo wasa aba sɛ dan no, wo sɛ akwadaa no hwɛ mu anaa dan no, adan no a ne medi nkɔmmɔ na ase dan no wo saa yɛ dɛn? Mepakyɛ wɔ sɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ watɔn. Seesei makɔ mu ahu sɛ ɔntɔn. Okay, nti wayɛ ɔkorɔkorɔ da John. Mepakyɛ saa na mepakyɛ saa na wayɛ me. Nti seesei wopɛ Nti sɛ. seesei no nka mepɛ sɛ memfa ne sika ma no 12.5 no. Mede ma no. Sɛneɛ neɛ sɛ me deɛ wɔ mu deɛ a, mede ma no na neɛ sɛ wɔde me kyɛfa bɛma me a, ɔmfa me kyɛfa ma me. Wokɔ wokɔ wobɛ wobɛgya awadeɛ wobɛfiri fie hɔ no. Me sɛ wokɔhwɛɛ dan no ansa na wofiri hɔ. Mepakyɛ ae, me ne me sister. Me Ɛna wokɔe na dan si so. Mepakyɛ Ɛna ɔno bɛgya wo na ɔka kyerɛ wo sɛ wotɔn plot no anaa motɔn no sɛ 25 million. Mepakyɛ Nti ae. wakyɛ plot no sika mu. Mepakyɛ Na ae. dan no a na si so no deɛ deɛ na wo deɛ Ɛdan nka no na ho. ɔka kyerɛ me sɛ wɔse nipa korɔ ne master no a watɔ no. Ne Ne mas- master no na ɛse wɔ nsi ma no. Ɛyɛ sɛ wadi nkan atɔn no dada. Saa na ɔno. Nti ɛyɛ dɛn na wopene so sɛ asase a me ne watɔ na yɛnya nya awadeɛ no na sɛ makɔ akɔtɔn asase no ansa na mesi dan no korɛ so, that time no nso so na watu akɔtena ne maame fie, but na awadeɛ no sɛ dɛ nya nwuyɛ? Mepakyɛ daabi, na ɛnyɛ nwuyɛ. Nti wowɔ saa aba sɛ ɔnsan ma wo dan no bi? Saa na me deɛ sɛ me deɛ wɔ mu deɛ ɔwɔ sɛ me deɛ wɔ mu deɛ a. Aha, ka deɛ wode baa yɛ, nyɛ wo deɛ wɔ mu a wopɛpɛ nsusuyɛ a anaa no na woyɛ. Memfa ne sika ma no. Memfa ne sika no 12 mehu sɛ kwasi abuo na wɔbu me. Ka me ne no sese me ba no koraa wo se wompɛ akwadaa no wɔ fie hɔ nom o. Efie me deɛ nka me se me. Ada wode ne kɔɔ sɛ nka wɔnhwɛ akwadaa no? Mede no na akwadaa no te ne nkyɛn wɔ Boaman. Nti 5 years ni na mente me ba ne nka da. Metumi frɛ ne phone. Mepa ne kyɛw sɛ oyi mama mente akwadaa ne nka koraa sɛ Ellen ɔse da. Metumi ka yɛn sɛ ɔmfa ɔmaame number ma me sɛ ɛbɛyɛ a mɛf na menim sɛ me ba no ne ɔmaame na ɛteɛ. Ɔse metumi ka sɛ yi mama me nsɛnde sika koraa ma ɔse akwadaa no mpɛ wo sika. Nti na me nso so na meteetee sɛ 5 years ni na mente mekɔ hɔnom so a wɔne me ko. Nti na mpanimfoɔ tu me fo sɛ akwadaa deɛ dɛm a na moko ne ho no ɛnyɛ nti gyae, ɛna me deɛ meyii m'ani. Nti me nansɛ mete hɔ a na meteetee na mede na mekɔɔ hɔnom mekɔɔ hɔ na mekɔ kɔfaa me ba no. Nti sɛ yɛnyɛ deɛ bɛn na ɛma wo? Mepa so akwadaa no hyɛ mu no, 2 million no deɛ ehwɛ. Akwadaa 12 years, 11 years, ɔkɔ 12 years, 2 million no deɛ ehwɛ. Ɛna ɛdan no nso so Ɛna ɛdan no no wode ne nso no. 12.5 brɛ no. Mepa so ae, fi sɛ wabu me kwasea ka de nti na ahyɛseɛ no wanka ankyerɛ me sɛ ebia Stella sei ne sei ne sei na ɛwɔ mu na woka kyerɛ me sɛ watɔn baa wontɔn yɛ. Maa Pɔle, mpakyɛ ɔbrɛ mu asɛm na ano no.